Naja Elkubia. Na Kaiba Mensa aka any say abrantie bi ato ne ho edruboni anase wano poison Emma Siame no eka say de watwa nananom ewon siedo na asem wei esi ewo eye Sekyere esi ewo Sekyere East na abrantie no ochre ade ewo Ifiduasi Senior High School entremu echra owo emba mbemu miensa na eye asem wei ni maame ene bekan ewo East TV ewo Sekyere honom na obatan wei edi ne nsuo edi tremu a eye anapa osori ya okọ ne bani dem na chese ne ba no ahye ne ho anase we kum ne ho oda dem ho no embra omode no ekodu ayaresa bia no na chese already no watwa nananom ewon siedo na saara hu sem we mama mi we chese okase bia na nani egu ne nsuo na abrantie we eye kyerkyere ni enti na mi bisa se eden pa na be ma kyerkyere ni ato anase wa unum poison ko edi eku ne ho na maame ni kyeremu a ne ba no wanye sign bia se waye depressed anase mpo ne ra ho anase bibia na osanso kyeremu a ne ba abemu aba pe enisa abrantie na abrantie edi ede kwami kodua dodo na efre ni keke na maame no kyeremu a ono enoye no breadwinner na chese ne ba wei eneye eto ebi emanidi anase ohwefie enti sara hu sem wei ena me se akwakoye se ende eye embrantie ne mbaba wa normally I say like everybody is depressed say unhu obi unhu say the person is going through something but ube hwane yesi wei ekune hu ube hwane yesi wei akohye ne ho akonfo like this is something that is going on sisia ewo oman mu any even ko ebivremu because akwakoye say eye mpanimfo no mpomum omonyesa na akoye say youth for ni mum normally anase omo a omunhye da embo bra no endu bebi an obeti na wei ekune hu obeti na wei nso akwakoye ne ho boni anase wei enti no say uben obi a na wetu ne fo anase uben uwadamfo bia keep on checking on the person because you never know what the person is going through because sad depression asem way cost papa but I say Ghana here we don't really take it serious if somebody is depressed you can get a psychologist doctor and I say obia only no edidi ukomumpa who able to me at all but I had say there Ghana him say there who you depressed it's between you and your God. You have to deal with it yourself or in a way I want to say to me at the end. This is something that is really going on. Like people are going through a lot are frustrated, any anxieties, any near na me tremo say someone been get closer to the person and I say keep checking on your friends and I say mubusu any bimpo because me sure say abrantie we nanka our closest friend and I say obi anka obeng nanka me sure say sa arehu same way anka ankoto ne mami weja eye emba nyensa egwetri ne mami etri mu ale leader so ina asa na me kai ho say aha Xposed GH here wo eye Facebook Instagram and Twitter and so hono ube follow now like amaye oba eye YouTube on so obe share amaye after say wa subscribing now we putting on post notification bell na send e be ya uploading new video bia na wenya na me sanso kai will say neat roofing na asomase neat roofing or a promo fiti and then a copy December say ufa our number na from wa okoto the materials na ono ankasa ebe ma nkofo apakoye hu ejuma ama free a wunti ahye meeting edena na aja ekubia makram Mira, the we are in Sway Esifa Bay. Now a damn has sent swimming, and then the one for me and shades the pa, the own fraud bill. Sunny Santi, and I'm in fraud of it. A bram see the way. Let me jaw what to coin, and I'm a catcher say, Confirm neat roofing system for no matter dying so my and I'll go for a quantum for my tamaquafwa. I'm about dying so I share, then you. Now, Mira, neat roofing system for some walking. A damn pan, a dance from what, chinching, as I said, one, and a sound boy a dance from my end. Or Uti, Unim says, he can't wire thing, and I will yard
adeɛ nso a ɛwɔ sɛ woyɛ adeɛ a ɛbɛtumi akyama wo yie ɛno nti ɛna mehyɛ wo sɛ kɔfa neat roofing system foɔ na nka ɔmɔmayɛ adwuma yi ma yɛn akyea nanso ɛmu yi neat roofing system foɔ hɔ nko ara deɛ ɔmbɛtwa ne neat de ama yɛn enti ɛkɔba ne sɛ wopɛ woodwork metal trust rain gutter ridge cap valley IBR IDT DSR ɛne pii ɛkeka ho deɛ a ɛneɛ na to nsa frɛ neat roofing system company yɛma wo free estimation ɛne free transport ɛna afei nso yɛbɔ dan so ma wo a ɛkyɛ yie paa ɛne gye sɛm a neat roofing system company ɛde aba ne sɛ wɔde promotion kyɛnkyɛnkyɛ paa na wɔde aba seesei de ɛfiri saa bere ɛkɔsi sɛ yɛbɛdi buronya bɛwie no woba neat roofing system company akakye sɛ yɛnkɔbɔ wo dan so ma wo a akadeɛ a wode bɛbɔ wo dan no so pɛ ɛna wobɛtua ka na yɛdi w'akyi akɔbɔ dan no so ama wo free a wontua hwee asaman kɛse ne ne mpatam neat roofing system foɔ abɛbie ɔmonkrabata ne bi wɔ park so protoa station hɔ a store number 44 a yɛne GRA office ne di nhwɛ ne mu ɛmu nkyerɛmu biara no frɛ neat roofing system foɔ ɛwɔ 0553 817122 ɛna 0557 453973 Neat roofing system, and quality is our hallmark.